Odofo me mo bibiara achi mo bibiara kwa banso bio enense da from na emema ya amabe ya se bi omuntumi nka mo be mayin fensho mo nike mu anaso mo dross mu na de biara de omo twempna wo omuyire no mu achi ama de ehye obakra ni se empro be fo omu bia nso omu ben no oben ono maame no omu ben no a chese nto kwakrasi ama mumie no ama bodua na die ne nam so ma eduabo ne kra ekoko baaye yenkonko hwe de nam so ma eduabo ne baaye ne de esie ewachi ne ban so amosomfo mekire ma adwene ewachi akwaba ja ohun sai na mi adom na so men so me ho ye fro se ewura ba che fre me fie nyako afie nyako ba che afia ufri hen e ba cho ke fri asonase ya na ma me ko wale tepamanfo nti ho na yediko ye yekulu ti ifi tepamanfo ba che na ate hen ifi miti nebehi enkawe kwaso ohwan kra na ye tato ye nkra free nebehi krachi bi wo ho me refi ni din kakra nebehi de hye tonkra san tonkra fabra na menkayo me refi ni din nebehi otato message papa okay wo ye adwuma ba wo nebehi me pa cho emra me ko ware ne de na mesua etibo sisi a wo ye adwuma ba ese de ebubuja ne ton ububuja bi obi afomuja na maje na matwitwa na me nipa kolache te ekoba se me na ye me ya nti ebi anka wo watermelon bibia menye bia no mitimi fa isi mitiri so ton tutumi ton bibia eduru de edi anu akobubuja epacha eja no se bi obi kokwa awu a kokwa jam na se na afomuja no se memu bom ye nche ne mabubu ne ache enti wo bubu a wa na wo so atwe ba fi ya na metwe ikogu baabi abobo ya betima abesesa abafia mame na mo abeton timiton ya na nipa koro na che esi eja bo odin wo ho ese de eja no bo aye den de na so mame nya problem awo menan ho mame nan na asem ekoyem operation inti fro no kone na me de ko inti misako obi ma bibi ko timi na me nan no ba inti me hunu se doctor just say me ko baabi asa bibi kakra biti me nan no a ebeti mama me nan na saba inti jabubu ni de e breaki kakra inti sisi ade wo de ton fruit bibia menye bia meton mango minyi na meton watermelon meton bi e wo nebehi hwa e wa nka nyina e wo nebehi hwa acha okay afi akoko awie yi asem ben na ede waba yanim ha nya botre ma wo ho na ka wasem na mentie e mo bidin very good medase ishia branti bia de enti a me kan sa no ma mentwe tifo adwen nyina bebi so me nyo bi a me kum dwade didwa me mpesa ade no e wo madwuma yem enti na me ka sa no afi ko ishia branti bia ne efe no na kofi e wo manfo emrani na yete manfo hon ma dododo ya ne nyina kokopi mu manfo krudue no mu na sata na me ma meti ase no inu mu na ne wo manfo hon nti ko ba se ne ma me ja aware e de ba ni kurum me ma me ne bo a one ne papa e wo manfo wa nti ku wi ase me ma me ne yedan e firi mu wo manfo ho te sata me ne na me ne bo ni bibia ye ekopon se me ma me no e firi mu no na chese aseten ma yedan ayeden kakra nti bo ne ye ma adwe se obesomi mu nti mna na me ne tie no ena me maame no ekoba ase ne se me maame afi mu dia esese mi film anfo na me sister modem betum adwuma mu okumase ti me maame ba ko asomase fra maame me anti blesse wa ewo asomase ya wo ye no si da bi o maame nka wa kurase asa ti me maame na afi mu a wo de me ba ne nchen ewo asomase ase ti me bobo me bra wa asomase ya bebre ena me sister ba kwa ne chiriba me maame motoso me ensa
so be fa me ko say na me obi asibi e wa ha no se da bi asibi ne de o ma me nto so bi ne wo baba be fa makọ ne nchen takwa ma akuru ama makosua adwuma mpa me sister no so be fa me ko e de me kosua adwuma no nti wo mo na adwuma sua no me be kumase na me sane ablante ne sa e be hia wo kumase ase e ma wo san me to aso wo yempra atwim ti me sua adwuma ni nyina no no na me yedan e wo na emum mama me sister na nyedan hu se bia se na yedan e koso nti me sister le beto adwuma mu ase no oye na adwene se obekwa akoto abrabo no so wo enkran te sate wo de meto adwuma mu na enche nti obeja mu kumase ya na wakọ na nyame ya adom se ne nsa kokwa so a me nsa kokwa adwuma no so a na ba me fa ko enkran no na me so yo ti adwuma so no mu a to ne ti adwuma be mfe be mienu ana ase kakra ti etra se cha na boy ne ka se dabi oba ba ye me ho ade no de ma yeden no wa wale me nti ma me sister mo nyina so te say no ne nyame no kura ne minua mo de obia no na no opene awale no so no mo si misa me ma me ewu ya papa nti o me pe baby papa e de mesi ansa na me wale ama wale so sina me hwe boy na ho blase na time ne na tena chena na ekwa me ma me so no mo so tan ye na ti me se bia me wale boy no a asetra papa be den ebeba ti me pene ma na ye me ho ade o ma me di mi ko ni kuro wa bra no abusua no nua no mo mpene so okay ti ajamia me na me se me pede a obi antimi nyeden ensi me kwan se me nwale ti me pene ma na ye den e wale me ba ya matre kumasi acha akanum ade a efe so man fa me ba fi on me nroti bia na wotimu sane demo nye se woni bibia mituni na achene ene be ma na yeden etnai menene tnai ye wo me ba panyina wodi kan e ba no anye ji ene me ba de wo ble wo wiase pansa na akora no wo ti de to so mienu e ma me sa ne esa enyem ifo na setana no eye basa onyem de otoso mienu no adana me wo na fisa me wo sa akora no mepem sa me die me bana nya 17 years eni je fe na ni je die me nya bi wo mablabo muda e masem obi ani ni tifie ba akum abonten so obi am obe me nkoa eno ofa na de ba kwa ye me ya o mu wiase ne se ababa wo bi betra ye fie woni ne kunu na ababa wo ne ha da we fie to woni ne kunu ene me kunu ene me ye nya baba busua e wo fie honom ye netimi no aduane ye netimi tonsa edidi kama e wo mu na baba wa baba yare ye oba yare se ne ye duabo baba wa manyina ama na wo funi na busua nya poma me sa baba wa ne bewu susumi kira se wonua e koma baba wa no ye jeje to nyina kasika 200,000 me kron fasika no soso me enkoda ne dua me kro ka chese ne sika na ne dua mama o se afia wo me se mama me ti aside me ma wo muda me kopa bo se akototo dua bo ho ne manyina e de mama asia ye frene anti adowa e mo koda ne dua no e ma geno enya hoto ti ne ho sisi ne ho so na me se mama manya yie ti me ko me kro maba me ko ba me ko mi jina wo che pepe me ba ne genu mi kun e wale hwan ne ukunu genu a me ama na nwo no ni o ko gigi ska koda ne ni dua no one hwan na e ware oni mi kun no wale wo ko ukrom ko ye den me nya yi o e na akodi sei na wo che pepe e na aba ye no na ukunu ne sa again no e wale to aso nti me ko kanti me ba ina me kuma mpo ne di kabo mama ne se fia na gano so ne me kuma ne nkasa ni nti no me kuma ne pam se jawai opo se me ne mama ya kentina wo kasa papa wo bie ni won mo kache me ne be nya bontin so a me gidi ya da wo be kache me bia je se me ne wo ko ese mama ntim nya me sa da do bia be ka bia me se da mama ntim nya me sa
womu saa me de say ye ka menyini na no se na ye no kre isodo bia beka bia ne wonma me gidi na nyina mu no onua bi ba ho ba besra no omodidie mu omoyina me fima ofokra ba se de geni si sika no me busa mama se amama na wonya dwuma bia na yuso wo yusu sika se ye me kan da me fo no se me twe me de minim adekoro tin omunne nipa ba ko pe eno kan ya me gidi onua bi ebesra no omodidie mu womunum se de me se ye wo mu no kwanu se sister fia meka o kama ye match nam se de na beka o se ye no krese wo krum prane menua no me so se o se ye no kre e ma me ko kan wasem e ma ntokwa e bai satana me bani so awo nante ye o mo pa one ne ma me pamo me e che me bani film nsem hwan ne ma me kure ne ma me no e ma ntokwa si e ma me ko ne pamo me echi me ba no ede ne ma ababaawa no e ma me kotena ekulase ti mi di ekulase obebe mfe be mienu ti echiri eno noa ebe pa ma chew hwan ebe pa o chew ni kunu no sa abre no aware mama ne nso awie satan no ne gene da ho etifie wa no ka kire me se woni gena eden ejai e na ote ase o wa be pa o chew nti aha to aso se waje me back 20 minutes ayeden e wo machi ti me sanen ba yeden e betena se me bai ni nyina mu die na se gira so gidi to wana ma asene hwede e konma o ka che se gani ntu fie honom na menya masom due e wo fie ho nti wotu ge no efri efie honom papa me mentwa so woni mamu no wo wale me sa 33 years ni no emensia eno wafa na omachi ebie no so no a wo konchen ekokofa manim de wo ba mie de ni ti fie nyinala nana odidi me na sese kura ma me ba nyina ne se afa ababa wo bi wo no ma ye fa no akua ti sata mo kura na me akua na chi no na wapam me wafa wo ba bi a wapam me edi me komi kurom intime wana mekuma ba ko frem ka che sister fia sese de so onye na me nua ba ma bia sa kofa akua bi akua mpana inti de ba ya o ka cho se entra ho kura na entena hwan na ka se ikira o me mekuma ye friend Faustina ukuru nua ba mo ka akiri no ka che se memla na mekunu afa mpana ewo wafa akua mpana akua no so yobia na minnim no na wo sa abre na wo we no wapam me kuro no wapam ma me komi kuro be ma na pamo e ma me komi kuro wo ye den ti no pamo e ma ne sa aha wo ye den ti no pamo okofa ababa wa bi a ne efe ne yese wa enni nate mantamu ti sata ko ne sister ne wokunu a woni ne kunu etie ne sister ne ye na adwon se won wale wokunu bi sister no so na me be no chem sister se wa won wale be me bi mu a wo so won wale no le se won mamu miensa hwa na be sade nkra miensa akwa wale no se ka be ya atiase ne no wokunu nsanye den entena be de bia me koso ne sister ne ye den etunofo sister se chinchina won wale bio ana ode beje wo de se chincha won wale ne krubi won wale ne krubi se na me kunu na wo wale enti anu nti na akoka ye no ma awokọ wakura ase ma me ko me okay enti na wakuma afre wo se bra na sese wukuna akochi akua no e na bae na ye dey e na me bae enti me bae na me jima ni toto fom no a na me hu se na se ge wakura de mini ni ye free enti na afedie na e kosododo no wasafa na me se ni me ge bia ye fani yiva eno de wo gitum se eye ne mpana no no a wo ne ge ne yeden
wo hono mu a wo kokoda otime kra me ka chem se wo kokoda ebu ko ne to awodem wo si mi tro ma me ti wo se ya na me kunu no na wo ko na me hye no na akoda na waba enti me ti akua ne kana me se da bi me to na mo na makọ akua ne ho enti edin kan kwa le akua na kwa le mani ka nko me di ka ko iva ne ho na me kaka tim no me ko na ne nana e wo dem na me ko bagu na me ko ka che ne nana se nana me hu sase no se na ekoso na yiva no ye nyina ye firmanfo me no na sefo no firmanfo de na de yiva na ye me no wo ma me nya de a me no me ho enti me so yiva agi me kunu enti ka che yiva se won twe no ho efi me kunu ho no ma na nya ade a eye free ho bra kuya de ne so memle kuya de ne so ai ya wakuma afrew osebra akuya bi ji ukunu enti wo ba ya wo behu ye na ye den na me ko akuya no ho na me se akuya me ko no ko afu ti me ko no be mpino asem prince asana me ko akoton me ko me se akuya me ba wo ho no sister tenase na me se akuya matene se ukunu wo mpena eni me kunu enti me sraw sanka be ya jami kun ne fama me asama kan me kaka sister antu ni se me kun wonu se me oba wale fo na ade sa asemu yi ebe to me so gene kasan kwal me bunku to dwe na me so ne namu mienum na me pa na chew na me se kuya aya tesem ana me tiye te me sraw fa chemi na samso me babu sawen ma menka enu mienu entem emumi kunu amani no sister mate mikroba ya no bo na mane eni anajo brede mikroba bomi anie wonu so yo ba wale fuo ana de kwakotu manim se memem plan no eni anajo ne di enya asem ketwa eja enya no kore ena makwakoka enti medifo womu a se kotodwa me kokobu nu ne namu mienu ame sopa na che o se ne nyina na yekwa enti die na asisese die na asia ne se do wale gan no woni na twempena London ni mu no eno ne abaye twempena ma ka so wale ana obe wale no ma tra ho sa papa nyese na metie yesena na metia be ma na tete mi ama etumne go fampa ma me ko ka wo to hama ko di bo mitinim hama ne na mitisu no ko bo dan ko na dan na bu agu ko de hama ne hwi mitinim ekumi ato atwe ne nyina ma me ni ho papa ni wonti no akama no atom sa ama se de ne ben wo de obie ni matetia na kofi ede me fam ewo ne behia bonten so wo koda no wo ba me bibia kwanya me yesa manim kora no a no wo yisika ma gene ma ewo manim gene me ba gene so ba efese me kron ya adaka ba bia kwaji na adaka ne makrampo no menim ho gene ne kwaji na adaka ne manyina la no de asika mu no de afaka no de aba na chisese de kon de enyai wo mume kurasa wo ba wa gwale me 33 years good wo mume se me nipa o fa me nya binu o fa me nya ta papa ko heda me ne me badamu a awiro ho ko timi ya adaka na woche wotimi ti sadaka be na ya se numa adaka timi dibije 30 million 40 million nyinara o ko heda me ne me badamu a emprano afano no wo toma chede wo fufuo na ko hwede wa ya wo chane blog a pesta to ties atoma chede wo fufuo enyina esi wa boso nyina ge no eye modwuma die enti no wabaha de ma ba nyina ne se ne nyina mokra no metim baby menkasa emle kakra ni no ye fa se be sesem nye sesem na me beken na me nan eba ye no na me hu se abaya bi ba mi kunu ho no eba beji sika
entina no se abaya no a wo ba mi kunu no wo no na ye mi kunu ebi no abaya no ba jiska ne fa ne ketoa etimi hu ketoa na mbusa ketoa sei timu ne didi ho nkomo se die ntina oba jiska o mi kunu de ba de na ekoso ene ketoa ka kire me sei enye wo no ene baba jisika no na ye ni amata awo ne behiwo ane maame to aso ni nua ba mata ene ma ne bejiska no ma ne bejiska ye den e wo no ho na onua mata no so kire me baby kura wo sadi bi kokoja e ma ne kokoje sika ne bi wo ka kire me so ntwa na ma ko boy ne wo boy ne so jitu mu sei e ye no krese me kunu e diskaba beja e ma mata e baba bechi na mata no so yobi a oyo ba wale nia ne kunu awa abuchire nti mebusa mata no so jitu mu sei eye no krese me kunu de wogine wo sika na emu enye ne bibia no nti de na asisisi ya de sie na sei enti enu no twa mu koye no eti ko be na otwe miensen metimi hu abema bi wo honma wotaba me kunu honom eti mu abema ne to so be mpre no ene mu busa sister bi wa first afoma na busa sister fo akoya oje me kunu adwuma me che hu no ho eya ho aba no anu sabra me no ba na chese mata no biem eba ene wo ba wo sa eba ho biem na no ba ho biem na akone ba no se soma ne se wo sa meji scan sam na ne biem ana na emo me hu obi wono ne hu nipa na mse mafia me hu se mata esa so na ba ne biem me hu mata ba na o me kura dwuma mo no me duedue ma show na me se duedue mu hu se sa na mo no na o se tu biem dia me bo mata dua ena me kasa e kire mafia ti mafia so koye no no akwakobo mata ne maame ama ne se me mebusa ne se ni se enti me pie me wo ho ena sister bi ba say sister fun ase abrama enu aba bepe o na msesa ena msuyu inti be na nsa maame no so wodi maye me ba prako pa ene be yin wodi maame no na wonsi me fon e woni be yin abonten so inti di be na nsa ti me hu asa maame no eba to wo ba na me kwaso me pie na me saka ko she me valentemo ti maame no so ba no wodi maame bi oti efio efe no mansa edi nachi e bai ti maame we volunteer so ai mansa kasa chefia me bi afia no e woto won hwene ya won wa me ma wale begu won so ba wale begu mansa amame wati asem oba bebe busame se fia eye dai na me cheche mo nchiro wodi de oba na eka no na wodi akire de meka bia no a maame tie ye eye di eye entokwa ene ja maame no ko ni fi edien na asisisi eno na me kasa kano kan de asisisi maame de asisisi ane se me kunu no e wo se me kan esiso kan mintie enti me ku fi ko mbaaye no eno bebusa me se e de na asu ni abrama anu ntem obusa me de manka hwe enu osenie abrama enu aba me ncha be ka chem sei omode wo kokot na me ka chen sei omo fa me nko na me sodo omo fa me nko omode me kokot wa omo fa me kono me kasa ye che me kuno me me ti me baby me nka bi nhim edi be na nsa na abrama enu ene ne mane me esenyara atoa so e ba me so eni ma baba abeko tiketo no kwa de oba bubu sanam de me hwechire mu eno mo to me ho me na ya apro ma me ja ka che me se me ma se ada e ka me kun sei mo ni me nabi ma me kan se bebre e kire me enja me no kwa num ba bi mu fie wa nkom ne ba ko na me fa toa se ne ba boga no eno mo geye na me sa fa wo ma eno nso mo geye timi kuruba no bebu same se di asem me na manfi no ko bu se chi se da so be kai ai huma ni ma se do wo chi me ko she to kurum ene o to sha me so o hwe masun e ma pata fo bae eno me papa tae ene ja o mo de o mo koye
ti ade a chen ye no mum de asam ye me ya intimate ne ko FM fufuru bi so ema ye frɛ mo ka chem say to ka che so no be free adwuma aba no na me niema eni dem ho no ti me ba wo ma me eyi say me for me case emi enchen me de kura asem ntino ma anche no to mo ka chem say me fa ko ma committee fo no mu nyeden enkasa no mu enimi kunu so me kasa committee fo no ama dino ti ba bi di me ya me hu ase say ekromo chia me Paul wo frɛ me ko ya umakwa akosama me ho e ho no say again no kunu abrochire timi di ato no say mimisi ne kunu mpra no ntino wo se gani nyeden enkosuma nkwan ne wo enkonko bodua se de koso be ba ne so no se ne yina enkonko bodua ne dia wonyini ni enti oba no enkobodua enti abobo nsam no so ama chia me Paul ka say we ya be nyaja wo keto no so kwa nkobo na mane say ne kuru ba beji sika wo ne nchen ana asaso osoma emie di sika beja na enka wo nyina ma enti wo ya be nyina no eja momoso enti asa no ya tugu ma ne kai dia kodia ne say se ne kunu se won kosuma kwa nyina wo enkonko bodua ansa wagene yiri na di say asam no enya no kre nani 3 days medamo kwa mensole abaya ni finifie edi kosua atomo ni fie aba bebo mimi dua ewo mimi fie sesei ese mimi di atono so sei mimi kunu empona no senya no kure ena me de tono so a ofe kwabra ni Antonia ma onfune subonten enfantumi yem ma me so me kokoro mo chia me no a omokɔ ma me no sei ya no bodua no was wabaye no se wafia me na me hyedem timi de me mpia bonten ne ma hunu se eye wono na me baketo a won so nya 9 years o se obodua ne sei wase se me de atono so se me ne kunu empana ene wono se no ne kuru tu kwan 7 years nie se me kunu no hoda ena me de atono so se ne kuru mpana me de a wo fe kwabla Antonia ma ofune subotin fantumi yam afi so se me wo binsire me sika ana so be ma wo kunu e ma me sika da e ma me soma gedi a enne nso no fune subontin fantumi yam nti ma me ko chia me Paul ho e ko ka che so omra me hwe me yini pa so danse so omra me hwe ye ba na me kunu akokoro kosua no egu ene chia me Paul busa ne se e di nti wo ye sa ade no wo senye gu nanim wo tantantan nti wo hokoro ti satam so makofa dansefo amoma ba betwa ato obi fonso amame kwan ne bebo odua no abaya no obagiska omimi kunu no abaya no obagiska omimi kunu no woni ne ba edebo mi ma me hwe bebe sa abaya no ono wawale ne kunu abrochire wo hwan ne ka kire wo se sa abaya ne ukunu ne twempana me de me pa cho woni na kan che so ne twempunu mu obagisika omimi kunu ho ele mbusa again se na eye de no obagisi won wose woni na ne kunu abrochire na ya fe ne mata no wonna soma no e ma ne bagisika no omimi kunu ho ede bele no enti wo ne mata ne kokon ya na wo kwa de me na kokopim se enu atwa me se hu se ne ba esa ba ho biem etu na ma me kobusa se wo kobusa hwan wo se me kobusa hwan se na me se me akola na me nim akora ne ban a da bia oba adwuma mu ho eti me busa sister fon a se akora we pamete hu na dwo na akora ye ho aba no no na sister ne che se eye mata ne ba onwe gana wo wa brochire na obagiska omimi kunu no hu sa na o ye den mimi hu sa no se mimi so me busai eno mo se ye mata ba to ka se mata ba no me dia man ka se biom ena me baaye eti mi hu mata no e sister ba me ka se mafia me hu se mata ba ne se e ba sa ba mi kura dwuma mu obiom ma me hwe bebe se se aduane nyina so na me pesa be establish uko hunu mafia no o ka kire mafia se what is say tobo o ka kire ne se
what is say wukunu ene mata etwempra na me pacho de bi na emo kan say me ka che ne say me se me hu ne say ne ba ne sa ba me kunu adwuma mu wo biem na me duadue mu hu ne say sika ne biem an wo se asoma ne ba ne ma ne ba gye dia me hu na me bu ne dua sa me ka che me afia ba me hwa de bi se obi suma ne ba ma ne ba wukunu ho ba ba giska wo hawo ne say wukunu anu obi asoma ne ba ma na kɔ ne ho kɔ giska wo hawo ne say enti a wo kɔ ka kire obi nua say uhunu sa akwala na ba ho ba giska wa bra wu nim sika kora akwala na ebeje wo bebo ne bia de enti na akɔye sa me pa cho da si de to so bi mu no wo soma me ba giska be ma eto atwa yi me question na no me say wo hu sa akwala kɔ obi hokɔ giska wu nim sika kora first na keto na kɔ giska ɛna sesi a obedane ma ataba de me pese mi hu ne sɛ sika akwala na kɔ akɔgye no wo nim sika kora enti adenti na akɔ ka kire fia sɛ ma ataba no wo hunu sɛ wa ba ho so wo ba giska fru kunu obi wa wo bebo ne bia adenti a de tie ne sɛ dada aseta ole metie mimi kɔ obi afu ne kokɔ bubucha na mima bre bra me bra wo sekesika no wo yo obi a wo tu se me ni gidwadie ho wo betimi aboa me wa abrabom no me bra wo ma bra bom a na wo bi hu wo suma obi won ba beji sika ma ne kokodi fridia eno na ma mesuma ni ye den bre ye eno ntia enti mesre busa wo se wo de unnim se ukunu ne ma atwempra me de da bi me na ma koka che so ne twempra me de nya mpra sana de koye ne mum sika obaji no ntina e ma me kobusa de kro e ma me busa ya e de wonyina bae enti mata bebodua me pa chan ma me busa sa de we nyako wo ye joros woman pa wo ye joros me nye joros o ye ka se obi ye joros a wo te ase obi a o ya ho ya okay yeah o de ma me mfa no ma me mra ware mu mpra twi mu ne sai yi no joros wo mu ne sai chese wa hu se nya ukunu hwe kura ne sai nipa da na so mesida house e bia ukunu ni oba bi kasa na bibia na sebe ase how ahyew nu bi na pese mi hu ye sa joros ni bi nya joros emla me kurukura sta temperature no masi e ka kire me se afia enipa se mase ukumpra no me gya ka kire me masi se ne kukofie se mantimi nye saada obi a wotimi gira prochin wontimi nye saada masi ka kire se afio ye chinjifuo mesi anti wontimi nye saa afia papa oda so ne be ma nete me da won nete wa one me 33 years ni afia oda so efre kofie siama se wukuno me pa chan na be ma o ye masem ha wada na ada so te ho jai koi me pa cho na me kwa ma minu ma woni nti no eno na me hweso a me basem ni se e dinya e be ye den e be sesa but then e ma me nka sa asem we say and I put it to you say we ye joros we ye kuratwefo me nya kuratwefo da wo wale mie e mama akoma ensinya emu hwan no akoto so ne na dada wo ba etoto mi na odi me ko me kurum na me hu se me firi e kurum won mo ache inti me ba say me ko me ja me nie me bi wo edem wa ede e wo kurum ma me ba be fa me ni me kuma ye fele be ka eti wa wo ba na nam ne so a ma me a me koye sate no nsu ato me hu ase gansa nsu ato wada de ho aba no akogura me demo akapoto mo bam akwa da ma me bia fananti abu afie sada ne ho ena me kokoda ya nti wan me kuma le beka kache me se fia ade akia komanfo ade akia na me saba manfo emansia one ukuna wadie mu one wono mu atwempna no de wohu ye oba ofa ne toso mienu a wo kan ya nsuo to ye o se weda ne ho aba no kuwura ne dem asa
emen semeti mabubo mu nyine aha enye omudin ne hiame me se asa eno pe na ohu so akowura edan ya wukunu ewo mu bi ana omu nyina wo hu saga ne nkwane oba okowura me de aka ndi okọ omu no efie obi na ka kire wo mi hunu obi ko obi fie a kire so one na etwempna me pa chewo dia toso a me ka kire yima no ane ana dabi memeti ho ewukunu ne me wa hu se me ko papa ifie ebi age bi te ho a kire se me ne ga ne twempna me pa chewo wonu abie na no ka kire me se saga ne die ye fani Eva ye ne mprano aka che yi wa ma Eva ne won ne se enye manya ne be makwan se wale ne kunu bi enti ada Eva ni nim ne wo be hia ba bontin mu a wone me be kono won pre na kura awura wo da so pe ukunu na so wo mpe ukunu me pa che se de me mpeni bi mtu nya me kwan na me nko wa nya kwan a wa wuntimi nya ho kwan enko baabi me pa che obi a wo kun me pa che no wo betena ho so nya wo kwan nti wo betena ho a wo kun papa onu me 30 years em patwe mpo memu na me su adwuma wo mama su adwuma no nti wo betena ho awu me pa che wonya me kwan na me nko nam se wa nya wo kwan dia wo betena ho awu me pa che debi okay and some way ho floss bebree ewuwum a eyemfom so a emma binom ye ewa awadiem hwe sa asemba wani mo ho na utumi ka no kore bi de to baabi a esaike nipa no ewo nioma bi ho me kro bia mete hei me mfa no kore nsie nipa me ka no kore e de kire nipa onipa da sani obefa de bo esin yokukum e hye obum se wo mfa eye wa wasem se wan hwe ya asem bi ho bema wanya asem kese se ye ya ye ka se mata ababe bodia mata ababe bodia oko fa dance ye ne nananom kra ba behwe ame hu se mata ababe bodia no oba ewukuru na san hohoro enti be me opewu ana so ope wonkwa sa be ma we no so na tena mfinsi aduasa na ekire enti se onsum no na onkode baabi no joros bibri wa wadiem we eye yese misusu se yese misusu se oba obebie na no ataka sasem no de akere oye pagin no de beto anima eye abusa no nyina so se obai into yese misusu se na wo kana wanhwe ya obegu awade bi ubewie no na wasan ba bedane panyin kwasea enkense seba na nikunu na nakofi asiama kofi se wutie ye free nrebe hi a hyene nso se awurai ote a wote yi ote enei uhunu ni se bi a na busuafo asini woni anum onom nka nanso de ya ba ya we na bibi ntodo manu sisum na so se won frim ho na abehu se sebe oyebodam ni kura beka so ye fitani okwa adwuma apon sebe obi abebo ni dua se wo hwe asem we ya ye kan no a ade ba ko amehu ye wom eye dworosi awurai ompene mpese obi baba ni kuno ho kire se wadi nkan de ache ntrim se ni kuno pema enti se ebia ye ne mpena ana enye ne mpena o de beta atawo wo hwe na ono nso na ni be ye den ni bi enti se ne den no enei ene diduabo akoba do ba bia na me pese mi hunu pa ne se awura anyanyam bia mata no wakada se okunu mpena ne mata ana se sika no obeje osomame beje enti ne ma okọ mata huni hokoka kire no saasam no pachi minka kwa infan yesa wayin no kwa jitumata no kwa so jit minka saasam ne dase me de sika me kwa me sena na no sese abaye ko bae wo sisika obadu anka nche se ubi bi no ne die ncha bebo ni dua timi de na ma anka nche se bibi no ne da me sisika obagie
ena meka ho asem enti ususu se ne wanka se wukunu mpena ene sa mata no dia ne ka mata so mra wo fie mebudua ena me no so menti ase no mata no be ya we fie be mu no obebo odua no me anka se me kwa me da kwa no de kusa me hwe wo sa da no ne wukunu na tim me pa chan one ne dadan krom wono se wono na me hobi wo pon djuma no woko no okọ he woda ne mpana wa fa ne fe ne kua no ono nso ti ne behiwa ono nso ne behiwa na nye ono na aso hohuru kosua ne so no onwa so wono de no ekua ne de wono na sese wono wo aha me se nye okunu na ose wo huru kosua na no bi a on ti fi ho na de na ne obeka se egu ne kwan no tantan so kunche ba enegu eno be hohoro sa dan no mu na wo ka se ba bi a wo ne o ma eda ne nye no wai ho bi na be ma ne te ti ni o maguda mu obi ti ono anim se ba bi a oda ne nye wonim pa enye sesen you know omo ye ya adrese kefi no mu ye ni yi enti dan no hu se no ho no abu agum se ana empo no so a ye no wo fa hwe nsen wo eno ane kantan no eno ode abo no de ntoma bi eduro machiri aba de achi ame akra mama on se misakwanya me no yo akra abra esi pa de be pa no bota ye ntu ba me bota me de ba ya ne se momma me no nya me kwan na me nko na me ti kumasi won hai dai mami ene me ma no na me nko onya ukwan e pa cha na wa ka akire na wa bo na busuafo amane yansa na beba hai de se wundimi nware bi onya ukwan adeno esi ye no no okoso me doctor ne maami enu se won kan che ne ba na ma me se di adu no wonti nwale me a wonya me kwan na me nko asama ne maami de maami ne se ne ba ne so won kan che me se ekwiate ne baabi ana me so metimi baabi enti me fise me ntimi a me ya me nko me ana me bae timi ya me nko sa no ma me kan kire wo pa chan ne die ne sikwan se be ma wote otim se wo be ko baabi no watena ne baabi pa che se de nkwa na nyinyin ntinya ade a so obaji ne ma kwa so nya ade a me ja ne de na ma no ana me se die ne sikwan se wo be sesa one ma se me ko fa wo dan fa wo ho na me ntumi mfa me ho I said ya manhwe ne ya me wonye sene na metie atete no doso sa ya demu bebia tum afa ni benyimfo a komo be nkon abrante no ede me nam so ni behia bonten so ndi sisi awura ne dua na wabɔ no usuro ana unsuro me pa cho me de ko chiamele ka kire me se ne be ehema e ka kire chiame pon so kan kire me se me ba yin fie wo no ma fa me kan kire ne se le mpra enimi kunu me ka sesika enti ko abomi dua dia ene chiame pon ne da ka kire me se wono so dani dua emkura me bebo again no manka empna sem enti gani dua no ma menwene ho enya me hwe na me bisa o se sisi a se na wadwen ye wo usuro ana ndimi ane me pa cho da bi sim man kan chan se me mpra no sisika oba ba chie me nka se ne mpra ene soma wo soma na me de man kan che se ne mpra no enti dua no de unsuro me pa cho da bi o wabo obi dua e ma na omba ukunu no wabo obi dua da e ma na me ba me kunu no omba ukunu ho no sister be e fe no reta no wona bebo mi dua ono mom ne bebo wona na de me ka se wona no so me tu me kunu ton hama ko di bo mi ti mu no ai mahunu ono na bebo wona bebo mi dua wo mi fie wona bebo mi dua ti aka no so wona ne na me so me bo ni bi ansa no wo dani am so me yede me dana me ono di kan bo dua ono dua no bo ne sei kula che obo mi dua won kai sanya otu din bodua mo ana me so me ka che to me to no bodua ana me so me pa na kire sei senya me so me kun bibi no so no ampade a na me so me bo ni bi ana afro no gitu mu sei obeda na ne die na me so me da na me die enti sa e ma no mo ba ukunu ho no ba ko pe na wabodua na so wabo ni bi me pa cha woni dodo se na akon popo eni pa mene no emo ma phone de mene ni gira bonten a ya ko amani pa hunu de woto hama e de bo na bodua
me pa chan wonu ni pa me ni ye kikiri any sister ba kwa me wo ya no otimi ba be hwe me otimi kura be no aduane bi me bi die a me hu se me krompana no a wono so me no kwa pa se die benti ena wo mo ben wo namfonom ene wo mo a wonim wo mo nko a na wukunu efa usu se de ntia wa wadwen mu no onya akwada de ne kasa kyerɛw se me nko ade me kunu mpena obefa bia na ya madamfo eno me kura so no nipa me nim no me kura so no ade ba kwa me sumi de ya on se wo bia me ye ne papa bia hanya yaw mesrɛ onya yaw me se wadwen mu kyerɛw sɛn se die usu se die benti na ma ba so no so ye me wanwa se obi a me oba mi bia so na edi me bone sa enam se wadwen ma bibi nka sanche usu se die enti na ma ne ba sa me so dwuma brabo mu so a menti ase setem bia we na to me bibia so nka sanche o me so me dwuma menti ase ni se enti na ma ne ba sa so me dwene wo pa what a di wa ware mu nkomo kyerɛ wo na last one okay uni ana omo ba ukunu uni bia di ukunu nkomo da Debbie uno obi ani ukunu ho nkomo me koti me ka chem say wo kwa wo timanimu pa so osisi esi on no obi hu na wonu seme na me yeden me demam okay timanimu pa mate when you den me pa cho start many die den na tin no sese die me chai when you so ukunu me pa chai ubuno me pu o de wo ho kame no me pa cho na me fa me ho kame no ne to me bi no no afa mi da hiata enti to me bi so me ma kwa ne se o ma me fa ne da hiata sa tembia wo pibia eno ba won chi enti sese die o ma ho wo ba me ho o fe kua ne die de we die on fa me nya hwi bi oni akua itina na di be say woni ne tansa na London no mu ba no okay afi repetition of the papa we busa we wugidi se die nti na be ma owoyere na one ne yere tie obekwa akofo oba no aye ne open ya ubia ni mu ne be se ne mpna sa na akua wugidi se die ntia wo ne papa de na ne papa pema nti eye muja hwane ka sa me kunu waka se nyina akireo pa chance ne papa na ne papa pema awade ebra wudi nkan bona wo akoda no mo anya no na de otoso mienu baaye eho na sa hawi ya sha ase a abedru sa brei watena ho amfinhie aduasa ne akire nie adentia se nye enya a woda so te ho ye dai adentia me manintia sesi a o ma no panyini wo sei panyini wo SS2 o mfie sei o 17 years na ketwa pa wo sei do toso so 13 years ma wo sei ka abame wonti no mienu afim na ka me yensa ti di otwa to kra di mfie sei 9 years aja kwa me na amounts be sako na mama nas na yenchi atiefo bi menchia nunia ba Rosemary na menchia aburo kusiaso wahima me pacho woni ukunu mutimi di nkomo se ukunu no yere enkomo pa die ono kura no se wo se ye ne gese bia dakoda kun ne sister bi wo ye nchen ho eni ehon montie ehon de bia usia udin nkomo o ware no visia aduasa me esanie da be na woni ukunu atena se mudi nkomo se ukunu no yere endi intense ya bi wana kasa endi intense nti de wo ye wi nyinai wo dia to bia ni mama na ka tren se on kasa nkyere nda na asole fo abeka asole mpanyimfo nyina abeka soso ti wo ya na wo je se wo se wo ba to so mienu e na wo sha sa de wi ase mewa nti wa ya che ade nti a won fa ne sa na otie me pa che o wonum na echi kwa aga ya meka se waforo ne sisi London my fancy being fin masisi ni nyina bonte kwani abaya ne nko da utimi sinkunu ani nyina de befie ho ne me befie ho gane befie ho me ne gane kura nyina bonte nko da
wode yɛse ɛyɛ adwuma pa wɔre mo wo yaka wo yɛkyerɛ me nnɛ ade kyɛn wo yɛbɛka wo yɛkyerɛ me nnɛ na wo kan yɛ na na wo de akyire me wa mepa kyɛw deɛ kɔ so nyanyɛ se yɛse nya me de mani ne ho first wo se obi na bɛka kyerɛ wo ɛna wo pushi nipa korɔ ko bisa no me wa second obi na bɛka kyerɛ wo ɛna wo san pushi nipa korɔ ko bisa no sɛ yɛse na wo de yɛ adwuma me wa mepa kyɛw ɛnyɛ se yɛse ɛna me de yɛ adwuma ayɛ sɛ obi abɛka asɛm akyerɛ wo na wotie nipa kɔ na no nko akyi a ebi kɔ asɛm no kɔ na nyɛ den na nyɛ no kore na nso nipa kɔ na yɛ den abɛbɔ amane me de saa de na mepa kyɛw sɛnkɛnte saa deɛ a sɛnkɛnte saa ɛbaa ne sɛ na wodi obi akyi ɛkɔ ofie ɔkɔka kyerɛ ne sɛ me kunu mpɛ no abrɛkɔ na nipa kɔ wo kunu a wobu nkotodwe sɛ ɔne nkotodwe mi sɛ wopa na kyɛw abaya no ɛno na me kuma no bisa me a ɔbaa na mesum nya hunu akua koro enti me firi manfo baayɛ na there be no me hu akua ba na sɛ akua ne de na me obi a wɔto me ɔkyea me kama me so me to na me kyea ne kama enti no ntem me konhuru sɛ me kɔ me hunu sɛ sɛ yɛ akua we ya ɛna ma me kokobu sa no a ɔka kyerɛ me sɛ sister me oba bo ntimi nyɛ saa da sɛ me yɛ ne nyana yɛ korɛ sɛ na me krompana no a wo kunu bɛ ware wo no aware mo kyitafo no sɛ ɔmo hɔ me pa chan nti we kɔso no wayi wo masotiri odo jemu ene benye fe na najewu wana de me ba panyin no wana de ne to no wanye wi kwa me sa wo be ma no wono wana de ne to no de ekɔ ba nyina no me ba papa na ma no sebi papa no wo yale ayesene ni aide ne ni efra enti obi anfrɛ no ukunu no enka sɛ complaint na wayɛ da saatuma na najewu no de na wanyale na na wo fi ne ni nyina da ati abonten ti de ekɔ so bia nafa ababa we ya me se wo fa no ma odi me ko me kurum a edi kan ni nyina na na no twia de me ko ne ya me de wo bia ni twe wo ne be ya bonten so de odi ne ni nyina okay ja na na mpache mate audio busa last one busa ukunu no wo na hyedam da ama waka ma watene nsa wo so da e frisa me ne tra ye die won tra ne nsa wo me so da e ka ananu ya wo bomi na me das bense me das anini mienu entna bonkrom so yo oba warefo be ma warefo na wutie mi a fasade we hye wutrim anini mienu entumi ntna bonkrom. In other words, Gen Z for men kama montiasie, two captains cannot be in the same ship. The same ship cannot carry two captains. And minimum you know into mint na bonkrum. Sa same way. The Urayi kai wano wabwa wopenikunu. Wopenikunu papa. Chirese. Oko tumi kwatena ninchi mfie mienu achi oba ya obeye afia still osan ba wade ase upe ukunu ma menka se mfansi wanim na mom wo hawa wanya yese ukunu pema saa de na brainwash ya diutrim ama aye hohwe sa wode yese medemani ahunu wei de koko okay o se kuya yi eba ye akasakasa bi nom ne ade ekoso be ma ne se okay ze wa hu se ne amni akua na etwempra de a ene ma menya ne public te se de wa wo kaze se kura de otumi kokoda akua ne nchen wa hu wakoka ho asem wakoko ho enti ene te sa de a wa hu de enye secret bio enu ni sa asem we duabo apiem nemum eye nensenka ye no se ne edi nka akɔye ene miaye ekɔforefore ye no eno na akɔfa sansem we nyina edi abasese enti ababa wa mata kro ya owo nrebehi ho woni ukunu ya yeso wodo de oni Ghana ha no wa amanone se eyampa se urei kokan wa himfie se ɔse enye se uni ni kunu twempna na emom o gigi sika free ni kunu ho wabra ni kunu ni mfie no
eno no okoka ho asem enti se wo gigiska e free be ma ne ho eyampa ana enyampa dua no se awurai bie na no ka se ane oni mi kunu twempna de a na wo bo se adua no de san wo ho na emum ose o gigisika na ene wo bo dua na de no wa mo no sika ne nso fam sa wati ase enti se yampa se dua bo bi sa akoso a ense se nka se dua bo no ekoso sa abaye bie na no ka se ne kunu mpna ne wo de a na wo kunu no betumi a hya wo se bo se adua no fa sai wo ho se enya wo mpna ene ne kunu no mata wasem na meken na emome yesika na wo gigi free awura we kunu ne ho de a na nkyere no nkyere se ya wo mpna ene awura we nsu kunu no enti asem we ye mo ho dua yesi ho nkonwa o giska o mi kunu ho wonso wo kunu mempesa mema giska mfiri mi kunu ho bio sa wo san gba to aso se wonso wonyi iska emfa so no de onka se wonyi iska mfiri obi kunu oda o se wo giska free mi kunu ho mempesa wo bodua ya abo ba bia tokuru beda ho enti ababa wa mata ya wo ndire behi mema ma bedwafo ya to nsa afre wa mame eno ye baako afa Kofi Asiama ya wonso na wo yiri nie asem wei enu ba bia esese ye he ekwane amofa so di nkan approach sa sebue no eno na ekoma ne blast ye ya abedru sabre ya muntumi nkan ye na adidi mu aba abedru sabre ndi Kofi sa wo pe wasundwie sa wo de beye ofundaka na wo de anya wudwa mesa ma bedwafo aton sa afre wonso e de amame but in the meantime odofo asem kaka mekafa eye case yi ni se yen ya be wonya botre na se bi o mebi nso am de misusu se bia na se ye ne kun adamfo kra na odwin se ye ne kun ne mpena me de sa na misusu because anka obi oben wo de na woye papa nso amema won e ba ne se na komoji wo kunu e ba ne sen nti bia me de misusu se eye e bia ne kunu ne na fufuo and I say so bam ho ne won bedidi nkoma na ya na odwinsa because we die emu odupa emu owem yie pa empranko access ene be ma no nya abotre ma no ho empranko access onya abotre na esampo ya lempo adoso udi ni nya bo ho na da kwakwafa ya rebe na da ba be sa wo yiri nti onya abotre na oba no nso kana komanto no aba he nko ade on be hwa ma bibia atodin na meme bi no amuntimi nka mo be ma nhemwe minim sa ya na de wo empra ho no enye bi na wo omoyire hu minim nti munya very careful pa munya very careful na oba wonso wa wo hu se wadamfo kunu na sa wonso wo begina wa sema wo hu se ni pe ya oni ni ti owoyire na wo bodua se benya wo be dua boya maboyi se ya mpese ompra se benya wo ebenyam tumumye ni nda ho pa o sansam we hu na wo na wo ba bi attachment no wo ba be bodua wo na wo ye attachment no wo bodua na se nyanwa na wo be ti piga odofo medu be sam me mfa asem mfanya esua de kese pa meme bi mun ka mo be ma mfa hye modos na mo mfa tai mfa mbomu na mo nya nsem wara na mo fa mo yiri machi na de wo mpena ho eno abia na wo oyiro ho media ne complaints me so like share subscribe ne comment so fuma me e chance ne ye be share makram